the plagues and as how umusuno. Na watwe asan aba abeti mbio yebeda twedi ampo nyankopon ase na dom ene na humobro wahwe yenso ama na watwe asan aba abetu mbio yede enchia sonko ene de mamona afinse mamako abasonko e de ba London Ghana menda kwanwefo Sabbath school ene afi trosemu empensempensemu kota emu nyara yeno no esua Exodus akwantu a Israel for to free Misraim ekokina asase so yeno waye adusiano mako miensa na ochimu no yepese no hwe ne etoso ennan no atifi asama yedi ba be hwe na ochimu adisia no ose ohaw musuo no ye ba sisia by the end no se onyankopon de no ememene wo mde no ti obi biara obe hwe oboso na waye wa ha no about all liberty is Israelites no now or deliver Egyptians no so yes you share your brothers to say yes then ye dia idols are yes ye koda ye nim ebi ho ane say ya sorry em time or da kra wuni for man de share adofo no mo amhwe ni mo amutie nyina ye makwa aba bion na fe ye de mo asenso se de birada mafidie da hasia ye mo ye babo mpensem mu kota mu nyina se de medi kankan ye no ye hwe Exodus okwan a Israel for nyankopon na won akwan so eyi o mu free Misraim na fe odi o mu kokenai asase eno so na atwi mu no ye wadisuan to so enan ose the plagues anase ohaw umusuo no mienti enwomomra sisia ewia de adusua no ebeto amso Oswa
Nyum tufuko yi ase enwuma omude abrayen ene na me fasa akonya yi na aboafo na ase agidifo muteme nchen hase ombeboa me de adisua de abram no me yo mu de akyerem na afi wi a ya hwen yen adisua enu ye wo adom nso nde me wo foster chum esa kame ho e wase peni foster ye makaba great that's say na so what me aba na afi me ko manimu nso a Harry team so ena account opening Harry yamakaba that's say yetunsa for waba na fe me call John Mensa Thompson so ena ka no hono opening yamakaba yenu Bismarck na fe me call etron ho a eda Kingsford Diaboama ena chi etron ho na eda yamakaba that's it wait intino ma memfasa akwanya nso na memfa aside mo den so emfa ma 3ABN Ghana TV and afi Hope TV Ghana sajma ko meni na omofa edwumaye ede hwe ede kowiase afara nyina ede maye enam se omadwuma no ho asema den kakra ntino ya omehia ye ntobo kakra no mde amiamia mu mfidie mu ti se wo hwe yen na se wutie obehu se one number eda ye mfoni na ne esraw fa na frɛ obi beje wo so na kakra bi a betim de atu asadwuma ko yi mu wo de atu mu na enam saye so ma onyankopon so ehra ewo ne ye wie ni sadia ene na mema munyina makatemani musimutrase na fe yabo mpaye ede atu addition de asho body ansati ma mema eda Kingsford mpaye maye mpaye adomura amraso bebebi musemi eso so ndie ho konkron kyerɛkyerɛfo kwankyerɛfo omaka ya ho ono amekyerɛkyerɛ wasemi ne atiefo ne ahwɛfo na afia adesua tuturo a wo maye na mo adesua yi mu ebeboa yen ewo ya mbrabo a yebo na nsewi ase yetimi abo ne yie na siesie ama onkwaje no fasadom no boa yen samre na afia men tiase wo wasemi mu yeda wase wodoba Yesu Kristo demu ni esre amen amen good yes ye share yen addition say na yen nyina yenim the whole of Sakota mu no ye share Exodus according to Israel for 83 Misraim na fe om the call K9 asase eso no ya addition no makomensa na ochi mu no ye pese hwe de to so N9 no na o se ohaw musuo no so far no last week there na in fact it was beautiful yehu onyankopon na fe yehu sene onyankopon oyene nyuma in fact last week edition no more of niema yensu nyina yetimu efam bi obi a Moses ne nyankopon akasa nyame aye nsenkyereni nyina de akyere no nyame ama na assurance se ko meyo kasa mafo medi wanim mema bibia ye toten ama na fe obeduru Pharaoh anim na fe niema ye rough na hyase no akwakoye enya hongo no kra o de tare na awai ono ankasa no nkofo krompo rebel against ono ankasa na fi osa akonya kopon say hey ade na awa ma se me kra me tete
mekɔ ha ne apam me mekɔ ha ne apam me won so me hu sɛ wo gye yɛn now nyankopɔn hyɛ no bobi ansa na yɛ ende last week deɛ no now yɛbɛhwɛ nyankopɔn a wo se ɔyɛ heja asha heja mene nia mene no yɛbɛhwɛ ɔne Egypt for Pharaoh so akantam sɛ me mo boa me ma mo nkɔda now ɔse the plagues ɔhaw musuo no yɛba bɛhwɛ saa ɔhaw musuo yi dwuma bɛn ne diye na ebetumi aprim ama Pharaoh anyante ase sɛ afei deɛ ɔbɛma nyankopɔn ma no akwana ho adusua na abusuafoɔ yɛpɛ sɛ yɛ no ɛkyɛ yɛnka abɔsɛm no yɛfa afiri Exodus chapter 9 verse 35 yɛnhwɛ ne ɛwɔ hɔ no Interior asɛm na Pharaoh akoma premier na wama Israelfoɔ no ankɔ sɛnea Awurade na Moses so ɛkaeɛ no amen great and you know as you journey through this lesson I think say this is you can say statement after every plague biya no so almost anyu omuti mu didi mu a statement we na eba say afedi na kuma primo na wampene biom so how we never ba na Moses bompa na ekwa na afedi na kuma na asa yeden hey me ma mkrampo mu nko biom na afedi fofra saba Musa yeden ana say okay ne monko fofra sa me ma mo nsa nko biom enti ye behu these statements throughout these conversations ayeba be but yen sha say was God versus gods onyankopon ne abosom ntam akansie no yenhwe senestie yenkenkan bibi wo Exodus chapter 7 8 to 15 no yenhwe adusua bitimi asua free the first confrontation between God of the Hebrew and our gods of Egypt no yenhwe de see the first confrontation enti radiasem na Awurade ka kire Moses ne Aaron se Pharaoh ka kire mo se monya nwanwade bi a ene ka kire Aaron se fa opoma no eto fam ewo Pharaoh anim na ebedane owo na Moses ni Aaron ko Pharaoh nchen koye se ne Awurade e kire won no na Aaron edine poma no eto fam ewo Pharaoh ne nkoa anim na edane owo na Pharaoh enso frefre anyansafo ne ntafoyifo bae na Misrim akonfo enso ede won ensumansem eyesa na wonyina de won empoma toto fam na edane owo na enso Aaron poma no memene won empoma eno na Pharaoh akoma eprimia na wantie won sene Awurade ekae no na Awurade ka kire Moses se Pharaoh akoma edin ompene se omano ebeko ko Pharaoh nchen anopa bra ofri adi akọ asuo na ano na kogina asubonten no ano ehia no na fa opoma a edane owo no ekura amen Eda mami sha semfru so eda bo ama onyankopon ne abosom ntam akansie Moses de poma na to from adano wo Pharaoh ntafo yi fon so de poma to from adano wo at the end no onyankopon de no emenmene Pharaoh de no yenhwe akansie yo emfoni be ne twache yen wa ha yo menua this back me dance anse yasua de sua bibiri na ya yeta enka great controversy and one asam yes and tawta dia ewo good and evil papa any born in them na yehwe akenkan sem ya ye kan ye ya kosiada adisuan yi ese nyankopon ne abosom na se aye entawatawadi anase battle between God and the gods yes na no na emaye hunu se onyankopon a woye nyametumfu abode a obo na ade nyina no bonsam so nam akwan wodo so tambia no opese oyimitate de onyankopon aye nti ha no adesua ye betimi asua firim se there's always a battle between good and evil and onyankopon so is the supreme God, he is the sovereign God, he is the creator ti bibia ni ho a ebetimi atoto de onyankopon oye ho se yehwe tete abakosem efa Egypt hu a na Egypt fo no yenya ye ba bibremu a ye free bay ye bete wo mo ase ebi se na ya bosonsom
eman omo abosom bebre na abosom ni bebre obubo bidin se awia abosom o grain emuro abosom o nsuo even the river Nile itself no na abosom because ye koye ye nchia ye nimse nsuo bebre o a ye na nanom se omo ya abosom na omo som the same idea no no even ye hwe Pharaoh himself Pharaoh no mo ehunu se Pharaoh ayo obosom he says ye hwe ne cha wo hye na eye cobra eye wo big mechanism wo kese si ye de ba ya sitramu ya bibi mam ya Ghana mam ya timu sa ahemfo no bi ho omo kwa omo apomadua and I said the sign of authority no ya na emwa HCC so the same na Pharaoh so na the crown no e show cobra no was a sign of his authority just wo to me si ye hwe aboa primary any wo ahodo no utim say primary has power na no onyankopon esoma Moses eni Aaron so monko na afi yom ka kanchere Pharaoh say oma Israel from Israel for no free ho no o kire ne niam a woje so mfa ne poma no as a sign authority I free onyankopon no oma ne nane de wo ada na nane wo if you say Israel Egypt for no wo bosom ni bi symbol no ye wo but God wanted to teach them say nyame no ye more powerful ese abosom no a wo mo esom no this is a kind Exodus 12 me pese ye be kan sa testi na ye the Numbers 33:4 aka ho onyame eka asem bi wo efa sa abosom ya na Egyptians wo mo wo Exodus 12:12 na meri betwam Misrim asase so anadwi na makum Misrim asase so makan nyina efri nipa so ekosi emwaso na mebu Misrim enyame nyina aten mebu Israel nyame nyina aten mene erade amen and I say yako Numbers 33:4 ho was our kind men kind of bro was say the Lord has brought judgment on their gods the ha na onyame kire ni tumi awo se yehwe Egypt fo no a abakoso miehu se samre no no mo abosom ko ano awo no na ye more than 1500 ndichese bibia wono bosom na onyankopon twe wo mo adwen de asi se woni otumfo no ndi nyankopon de oye no wo Misraim ni nyina no ye ka the plagues yesa no oye no de apanish wo na emom no oye se de be ya or de be liberate them I deliver Egyptians and also all the liberty Israelites no now or deliver Egyptians and also from the hands of the gods. Okay. So they be ya almost benya enkwaje. Yes. Tina ya enkwaje ho nsem a onyankopon pese omotwe omo adwen si so. Nanso de onyankopon ye nyina no. Pharaoh den prim na koma. Yes. If is no obu no say onso ye nyame. Obi a odim. Yes. Obi a wo power and authority. De onyankopon authority a odi ahye Pharaoh ni Moses any Aaron sa so monko omni ni kodi kita ho na afi oma Egypt Israelites for no omonko na afi omonko so nyame no oma omokwan okay so obokwa na se wono ni tumi no ademinishi okay yo meda ase elder se na wacheche mu no abusiafo yeguso aye hwe oha musuo no to the first confrontation Moses ni Aaron ekọ ohene ne fie ho no omopuma no edane owo ntafo yifo no so puma dane ye by the end no se onyankopon de no ememene wo mo de no Sara na akansia ekoso bone ne papa ntam se ne elder akano papa ne bone di aprepre but at the end no de bia no kore gina pintin no kore ejina pintin regardless irrespective of babia wo bia no de bia ready no kore na
nemfa ho no kora beba be dinkunim ewo atro ene akohwie so yo yentoa so na yenhwe ne esi after ahase hwe Exodus chapter 7 ebe yi mu akan Exodus 7 no kan 3 na kan 13 14 na 22 no ye hwe hwan na oprim Pharaoh akoma yenhwe Exodus chapter 3 chapter 7 no 3 13 14 na 22 okay 3 no na me de me prim Pharaoh akoma na mama me senche ne ene mawade adoso Misraim asase so. That's right. 13 na Pharaoh akoma prim ya na wantie won se ne Awurade kan no. That's right. Hoy na 14 na Awurade ka kire Moses say Pharaoh akoma edin on prince o man no beko. Yes. Amen. Then jump kan 22 no. 22 no. Okay. Na Misraim akonfo de won ensuma nsem na Pharaoh akoma premier na wantie won senya Awurade ekan ye no. Amen. Mamen bra Harry so Harry yan show mfoni ben anasan na yente sanyi tu asemi ase. Medasi nya Bismarck. So you can say obi a prim na kuma na say the English ne kan hardened their heart. That's right. Asichire crown is saying and say asichire crown is saying say stubbornness abrofobeka say stubbornness is say wo kan bibia unti tintininti wo kan bibia nya de uti na before we do that level so we are stubborn now we decide already so we go back up do be can be minti like closing of your mind no information can go through I mean so say me ni wo ye chinye na me nya ye madwen se me tiase a jai no me tiase da iti we share say the addition share na no matter what anybody is going to say now we decided already. That's right. Na ade addition pe say cheche mu ne say nyame na eye ne sa na che it's a bit unfair. Yeah. Enti ye hwa addition ti ya din see two comparisons say ewie ebo a enane butter. That's right. But say clay any clay na da hwa clay ne be din nanso butter ne be nane. But it depending on what is ade wo mu deda and when be decide what results you are going to get from the sunshine. Exactly. Inti asem na eba no depending on what you have already decided and no and a better the result ever come out of it. That's right. One of the main winner no but you hear stubbornness Emma information be ama. Yes. But nyame you see that the stubbornness we nim say we decided to done. We you see Exodus 7:3 now. Yeah. Or say brofo no say pacho so bitima repeat amaya pacho Exodus 7:3 no. Pacho. Say. Na me de me prim Pharaoh akoma. Na mama me sense ne ma wonwade adoso. Misraim asase so. Yes. Amen. Ye hwe sa asem na de bia ya dwen kɔ Pharaoh side but ye refi Egyptian side. That's right. Say omo no omo nanano ne nim Nyankopɔn omo de omo nim no. Yeah. So Nyankopɔn took that opportunity. Say here say me kyerɛ omo who I am. That's right. Me ina so wujimidi me na mejimo hwɛ de me ye omo no ebi nkamo. Yes sir. Omo embo ewu ebi nkamo. Into all yes no we never ka say that to me. No or you orgy woman na or the opeso Egyptians na nkasa kwa so if you omo gods no said the elder kan omo gods no so omo na fake inti Nyankopɔn kyerɛ sɛ hwɛ gods so me de na to form ntimi nya hwe inti mo Egyptians no mo ankasa no mo sɛ we enye papa mo njimi mindi na all yes house na or the kyerɛ ne mafo no say me mo ne me nko because me ni munyame yesu mudi machi. That's right. Na ye de betote abrabo ho a den pa na ye de ye idols ye prim yakoma ye ntimi njai. That's right. Ye nim say ye wo idols bi o ha ye nim say yes ye you say ye Sabbath say ye den you but ye prim yakoma the pastor be kan the elder bi be kan ye ntie
nti eno na adesua na twa adwen ba so se ese yeso ye hwe ye bra so se yes den ye dia idols are ese ye twa abu ni ye so efiru na Pharaoh de ono de woko yes ye bra. Excellent. Excellent. Me da say Harry angle na wode sa adesua di afa no wa ya de pa me da say onyankopon enshira. Now yento aso yenhwe the first 3 plagues no or how musuo no ne miensan edikan no yenhwe kinkan bibi wo Exodus chapter 17 no 18 no yenhwe na fi wi awahwe 8 6 16 to 19 17 18 ase erade sie ni ye na ode behunu se mene erade hwe mede poma mikura yi mebo asuo imu ensuo mu na ebedane moja na empata ewo asuo mu bewu na ensuo no bebon na Misraimfo bechiri se obenom asuo no ensuo ehimbi then 86 no na Aaron tene nensa ewo Misraim ensuo so na mponkyerene ebabe kata Misraim asase nyina so amen then twaso ehona kan 16 to 19 okay 16 to 19 na rade ka kire Mose se ka kire Aaron se tene opuma no bo asase so enfuturo na enane edwie ewo Misraim asase nyina so na woye saa na Aaron tene nsa de poma no ebo asase no enfuturo na edane edwie ewo nipa ene emmoa so na asase so enfuturo nyina edane edwie Misraim asase nyina so na akonfo no de won asumasem eye saa se orema edwie aba na so bontumi that's right na edwie no eba nipa ne emmoa so ena akonfo no eka kire Pharaoh se Nyankopon ensa tianie na Pharaoh akoma eprimia na wantie won sene Erade ekaye no amen amen excellent see the first 3 plagues no blood including that blood and if you say frogs or ma frogs by na fi edwi ankasa sa ye mbofra no pa utimi funa se edwi sa edwi no kan wa se na ene de bini ho ene de bini ho sa edwi awi ni pada o great na yen hwe Saturday this were the first 3 plagues na ebaye no ehunfo ni to say se hwe akenkan na akenkan mi se waka sorry edwie no asem isu ande na se kusko na edwie titaye tiro ko assembly mi se no bi na Exodus ekano se hwe ohawa onyankopon ede ba Egypt for no so a no nyankopon eka bibi e kire wo na nyame epese wo mu hu se ono ena wo so omosum ne monye abosom na omo edi nechi no into how ni nyina no na nyame target abosom no opese render wo mu useless yes isan so mu ni tumi bia na kwan a nyame ebe fa so a obekasa akire wo mu on se de bia da nyame he comes down to our level opese yete ne nyoma ase enti bibia we related to no their faso e dey akire wo some lessons bia enti no mo do mo abosom no o mo ni gi abosom no ho enti nyame de abosom no lesson e kire wo mo ade a wo mo beti ase mo that's right na no betumi ama wo masakra wo madwa bedi onyankopon wechi ni edi kan insuo no edane moja se ehwe Nile na eye insuo kese a ho na wo munya bibia efri ennen kra no Nile no very powerful ewo Egypt nti Ethiopia for build wo mo dam no the mansu bebre ebai because eno na feed wo mo insuo nti sa time no insuo no wo mo eduaba enom de mo wo mo de water wo mo crops ema eba nti wo mo hu insuo ni se eye bosom bosom my friend happy na ekwo efie so a insuo bebre ya abosom streams ne ponds ni nyina ya abosom ewo fie yi hu se
we obosom ne komfo nie nsuo we ne bosom nie sa na no so mu hu nsuo no na nsuo no ema wo life yes na instead sen ka wo be som nea obo nsuo no na wo sum nsuo no instead so be som nea oman kwa no afa enye ono esanse wo hu se nsuo life ba nyame adane nsuo no ma na abosom omugidi sa abosom de mo life no nyame ma nsuo no dane enti owuye into turn the water into blood I signify say owu so bosom no wotumi a e wo say obosom no etumi sesa nsuo no ani ma ne beye se ne na etena but essence no ni sa atumi nti wentumi ane we e kire se nyankopon guto no otumi mankwa asase isu nyina obie no otumi mankwa ti se nyankopon it doesn't matter how powerful you are how popular you are when it comes to life e nyankopon essence ye koda ye nim ebi ho ane se ya sorry em time o de dakra wunim se nyame enya no wa eno anu no God is the giver of life neto sumienu abro ye we nyina no mpo no Pharaoh oprim na koma wo impendodo ana saa nyoma we nyina ko se Moses ko hia no eno ne di nkomo no ka se essence we prim akoma nti se na nyankopon se ebeba okoso prim na koma nti saa nsuo no esesan. Second one, oma frogs. So eden ebai. Afe ebai ya na omo ho ehihia wo mo isan so wo mo bedroom baby frogs all over. Yes. Na potro ba kokro uhia na okwan so. Ubejane. Now one power daso apotro. Yes. Ewo so. Afe de Pharaoh na no dimrika. Patch Moses just on Yankopon say he should go Moses should entreat God. That's right. Uncle Panyankopon to send a beya apotrono ebeko. Moses eka say what can't ochina ebebe musa ampa ade chiye no afi frogs no obia esizi. Yeah. Yese na eho bon no mo prapra ni nyina say hips. Eka hips I say ahwea sisi wo. No prapra ni nyina. Nipa nanka wenya adwen sakra se woma we no ekwa Israel Hebrew for ne beko no oso san so sesa na adwen yes o se David me mo monko we che se nyankopon so ebemu ewo ho ono ma frogs no ebae na no mo bosum bia mo frɛ ne Heket ono so ye ne symbol no ene frog no okay nyame edifiti sa frog no yes first plague no magicians no so etumi eye bi ma nso edane ye frogs no so magicians no etumi ye bi ma frogs by but third one no eye ti se edwie no eno baaye no wo mentumi anye bi magicians na entumi anye bi na wo mo se saa de ye esi de na kire se onyankopon inside den ewo yes wo mo ankasa ebehu tumi a onyankopon ewo isan say na omo wo ma ho ode no apem yeah eno na kire wo say ampa ye wonyame bi a ye di nachi na adesua be na wo mu we nyina echi no Pharaoh eprim na koma nyame boy kokko on say sometimes to me ye bibi na wo ko sugu nyame so say we de me nya biom sana Pharaoh ye nenso relief ne ba ya ne ho to no ai no go back nyame egusu boy kokko nyame gusu boy kokko ba ye premier koma say ene nyame kakra na yeti enne de be ye city ba ochina de be san akwakotom nyame say yensan ye chi be ye du biara no yenjina ho na yentwe adwen ensi ne so na se ba ne nchen a ye benya nkwa na wo ye toa so premier koma de a oseye ene da ho emaye yo meda wase se ne opinion nso afa akwana afi wacheche mu amaye yan toa so ohawo musuo no eguso now so wokenkan Exodus chapter 8 sa from 20 no ede ba be pie Exodus chapter 9 sa de be pie be 19 12 onum ba bia ehọ na yehu ada anam se Pharaoh wa prim na koma entina ada places nso etoatoa so nwansena eba bebre then ayamwa nso ebewu ye ena fe mpompo
ɛno nso ɛtoa so ɛwɔ ɛhɔ no nyinaa but ne nyinaa no na ɛnka Israel for no say Israel for no motivation hɔ no no mo de saa nneɛma wei nyinaa na ebi nto ɔmo hɔ no Foster ɛno nso no ne mfoni ɛte sɛn yeah that's it I'm say senior additional econo saa na econo because you say abosom ni Yakobon na edile yes Pharaoh no depending on abosom ni ade na even cry no the first miracle oye Pharaoh nim yes bra wo no ememene ne omode no nka say nka lesson cry ma wo yes so but wentie and of course wa bia na opese o challenge eyibi na who say uye bia Israel for no okay ma wo ye no so no wo problem but who person challenge say obetima ye but who dia na wo ye no one how as we go ye yes so what I say Israel for no always no ye okay yeah entino nyame o say bia ne bosom a omtimi edili juma obo bosom breeding wa ha bia ne enne miracle bia o bosom a on so ode enti nyame eprim Pharaoh akoma na nkyerese nyame ankasa na waheda ma sepe Pharaoh enkasa ensachira yeah but nyame emma grace period bi na upon all the evidences are or the amount yes na hu sebe nyansa bi enfrim amfri nya nyame pese oyema no ofri mu a yeah nyame etwe ne ho yes na obi bia so nyakopon betwe ho no na obonsam ana I take over yes right enuntina ema Pharaoh nyame ehu say wa primna koma nyame na sheda primna koma na mum enema nyakopon yi kire no bebre no wantie wo depend on the bosom so enema o how ebaye sa pepepe na tie nyame ebe maye akwanya ahoro bebre enema bebre bitima ban so na nyame de twen adwen esiso yemre ho ase na yehu se nyakopon no e otumi yes ye brain ho ase ma nyakopon a nyakopon na kasa ebe maye so efri ye ha no o de ebesi yi senka Pharaoh etimi ejina ye na ohwe se ya ne ekoso yi nyakopon a na me twem ho a anka enye se de bedru ya ekudu se o makan ewuye yo sa pepe ne tie nyame moyen na yehu ne nyakopon e wo mayen na yentwe ho fi ho nyame de ebesi yi na boayen ne ene wo china heaven beba amen great me da safi yenhwe na afi yen sorry yen addition so yehu se flies once na ba ena emoa na omuwie no so aba na afi mpompo etusi krom honom ni nyina ba still Pharaoh aprim na koma now asukotwea ebeto ntutumme ena afi sum kabi yen kan eno so kakra ne yenhwe na afi yen sorry yen addition se no betimi aprim ama Pharaoh afi wanya no kakra started for Exodus chapter 9 from 23 to 26 no yenhwe 23 to 26 okay I see na Moses tene ne puma noko ahunum na Awurade ema aprana ne osoro abo bae na oja pro gu asase so na Awurade ma osoro abo to Misrim asase so na osoro abo ene oja edere from to mu a efra osoro abo no mua ano eyedin pi pa esubi ema Misrim asase nyina asoda efrida eye omano ebae na osoro abo no egu Misrim asase nyina aso nya ewo wurem nyina efri nipa so kosi emoa so na osoro abo no gu wurem enhaha nyina aso na ebubu wurem enua nyina je Gosen asase a Israel for so no eso nkoa na osoro abo no anto ekosi 26 now all right then to also 10 chapter 10 no 4 and after 12 14 15 okay 4 chapter 10 verse 4 na se wampene ama mema ankwa hwe ochina mema ntutumme aba wasase so
na obe kata eni a obi enhu asase eni na obedi eninkaya osoro abo no ejama no ka ema no eno na obedi nnua efefe ama no ewo mfuo no mu enyina siska ho for 12 jump can 12 and 14 and 15 12 na Awurade ka kire Moses sɛ ntutu manu nti tene wonsa ewo Misrim asase so na womra Misrim asase so na womenwe asase so no so ha nyina nea osoro abo no egyae no nyina na Mose tene poma no ewo Misrim asase so na Awurade ema epue mframa ebofa asase no eso da no nyina ene anajo no nyina na nea ade kyen no epue mframa no de ntutume no bae na ntutume no eba Misrim asase so nyina na obegu Misrim nyina na odoso pi ebi inni won anim ema pen a etise won na won akiri nso ebi rema sabio 15 na okata asase no nyina ni ma esum duru asase no eso na odi asase no so enhahan nyina ne enua osoro abo enu gyae no so aba nyina na bibiara anka eyemono wo enua no emu ene mfuo no emu enhahan mu ewo Misrim asase nyina amen now for to aso wo 21 22 then 27 no ena Awurade ka kire Mose sɛ tene wonsa kɔ abunum na esum enru Misrim asase so na enye sum a wosomu a hebeyi na Mose tene nsa ekɔ ebunum na esum kabi duru Misrim asase enu nyina no so nansa obiara enhu ne yonko na obiara ansɔre ne tenabea nansa na Israelfo nyina de onya han wo nya na otie ho ena Pharaoh frɛ Moses sɛ monko nkosom Awurade na enwan ne mo nantwie nko ana wonfa ensi ha moma nso ene monko na Mose ka sɛ ɛsɛ wode afɔrebɔ a wokum no wɔhye nso ɛhyɛ wonsa na yɛde akɔbɔ ama Awurade yɛn Nyankopɔn amen God then 27 no na Awurade prim Pharaoh akoma na wampɛsɛ ɔma wɔkɔ na Pharaoh ka kyerɛ no sɛ frime so kɔ hwɛ ho yie na ɛma manim bio na da wobɛba manim no wobɛwu amen so yan share say ano ye hwɛ nto aso no ye hu hailstorm no asu ekotwea to heavy na afi ye hu tutumme eba na afi esum a trust me describe say obetimi asum like obetimi asosum say aye solid na che say emu din pa na we nyina achi no afi de ohene ne yese ke de monko na monko de a monbekɔ de na so munya mommoa ene mo ayi ewo hɔ no Moses da bi ekɔde a na ade omu nyina ene do so da bi ne mo nyanko bi because se sa na che da frima ni so kɔ na Moses okay me da mekɔ na me krampo hu me bi still ohene yes stubborn in this direction elder ehunfo ni ti say say kenkan sa agenkan se bi a mfie bebre ya chi no ya na ebu Pharaoh fo so de nyame aye nyina no adena wantimi ama kwan ma omanko Egypt Israelites omanko na fe omo ho anto na so sade adisua no ede maye ne abakosom ne de maye no abosom no ana omo wo ho no ebia woni dwumadi a wodi
say yɛhwɛ sɛ twerɛsɛm mu a anaasɛ history a ne ɔmo wɔ bosom bi a friend Newt ɔne the goddess of the sky ɛnam sɛ ɔmo de ɔmo tumi ne ɔmo ɛho nyinaa to saa bosom no so no ɔmo nim sɛ ewie mu deɛ dwumadie bi a ɛbɛkɔ so no ɛyɛ ɔbosom no na control ti biribiara bɛkɔ so ama wɔn nanso onyankopɔn a ɔbɔɔ n'adeɛ no na onim deɛ wɔyɛ ɛni nti ɔmo asukɔtwe ha no ɛtɔɔyɛ yes eduru baabi no the goddess of storm Seth onyankopɔn ɛso eyi miracles a edifiti sɛ saa ɔbosom yi oni tumi yes ɛna ɔsɛ the goddess of Napa the god of grain wɔn so ntutu mei ɛbaayɛ ne deɛ ɛkɔ so nyinaa so ɔmbɛsɛ ntu grains ni nyinaa te na ɔbosom yi wɔ hin ɛna Ra the god of the sun ewiem te wɔn ɛmma han te sɛ wɔn ɛmma han deɛ ɛdɛn na esum ba ɛyɛ sum timi ba mmiɛnsa na adesua no ma yɛhunu sɛ even Pharaoh himself no was calling himself Ra god of the sun te no onyankopɔn tutu ne men yɛbɛka sɛ otutu ne mɛmɛ yes ama yɛhunu sɛ tumi nyinaa ɛyɛ ne dea ɛnyɛ abɔdeɛ biara dea yes nanso deɛ na ɛkɔ so nyinaa no na Pharaoh still no a ɔnte ne ho ase sɛ onyankopɔn ama no free will yes a obetumi de choose nanso mmerɛ a wɔn choose no wɔse na nakoma no so yɛ den ɛfiri sɛ nyankopɔn adom no so na ɛfiri no so na deɛ na ɛyɛ ma nika wɔ saa akenkan sɛm yɛ ɛka yɛ ne adesua mu no sɛ mmerɛ bia onyankopɔn bɛsoma Mose so ɔnkɔyɛ biribi anaasɛ ɔnkɛka asɛm kyerɛ Pharaoh no wɔkɔ a wɔkyerɛ sɛ onyankopɔn ɔbɛyɛ wei ne wei ne wei sɛ wɔani so a ɛso nsunsuansoɔ ni ɛdi onyankopɔn amfa biribia ahinta Pharaoh yes nanso still no aprim na akoma ɛkɔduru hɔ ama ɔno a ne ikromafo a wɔno odi wɔn so no wɔn yɛ sɛ na adan na moma saa nkorɔfo yi nkɔ sɛ yɛkan Exodus 10:7 yes wɔn ka hɔ adan na ama wɔn nkɔ na wɔn kɔ som wɔn nyame no do you not know that Egypt is destroyed yes deɛ na ɛkɔ so nyinaa na yɛ sɛ ɔman no nanso Pharaoh ɛyɛ sɛ wɔn nkɔ adesua bɛn ne yɛbɛtumi asua free ama yɛn so ayɛte ewiase samre yɛn hwɛ yɛn maa mu Ghana sɛ deɛ galamsey ɛyɛ nsuo bi a kɛse a ne yɛ nanano sɛ ɛyɛ abosom sɛ wobɛkɔ na ani nyinaa adane te sɛ na bosom no wɔ mu a ada na ɔmo akwan ma saa de aba yɛn hwɛ yɛn yɛte wiase not long ago COVID baayɛ nipa wuwu saa yɛn nyinaa no obiara suro obiara ɛbɔ mpaeɛ yes COVID kɔ yɛ de ani yɛyɛ ɛte sɛ Pharaoh pɛpɛpɛ sɛ plague no nya firi hɔ sɛ pa no na ne wura fi deɛ kɔkɔbɔ a onyankopɔn de bɔɔ no saa na nyankopɔn ɛbɔ yɛn kɔkɔ abere nyinara sɛ yɛn twe yɛn ho mɛn no yɛn fa onyankopɔn asɛm no deɛ ɔka ne kɔkɔbɔ a ɔde bɔ yɛn no ɛno ne yɛn nante so yes nanso Pharaoh yɛ n'adwene sɛ wɔn deɛ wɔn nante so ɛkɔpem sɛ saa plagues yi a nkuru yi ni nyinaa no bae ne bae no so de wɔsɛyɛ ɛna bae nti adesua kɛseɛ ɛwɔ mu ma yɛn sɛ yɛmfa yɛn ho to onyankopɔn so ɛfiri sɛ ntawotarodie no deɛ ɛkɔ so si yɛmpɛwo ɛwɔ sɛ yɛnya ahotɔso wɔ onyankopɔn asɛm ɛnammerɛ mu no nyankopɔn sɛ yɛntwe yɛn ho firi bɔne mu nanso yɛn akristofoɔ no a yɛtɔ da bi yɛtumi ka sɛ bɔne deɛ yɛntumi ɛnyae bɔne yɛ yɛtumi ka saa but yɛkɔ twerɛsɛm so a twerɛ nso bɔ yɛ kɔkɔ yɛnyae bɔne a nsunsuansoɔ ni nanso yɛa na yɛde onyankopɔn n'adom no ɛdi agorɔ ɛfisɛ yɛnim sɛ adom wɔ hɔ nti ɛne yɛntumi nyaa bɔne yɛ adom no na ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛgye yɛn nkwa nanso Pharaoh wɔtena adom no mu a na afei na n'akoma na ɔyɛ den nti bɔne no a ɛreba anaasɛ deɛ onyankopɔn plagues a wɔde ba a ɔbɔ no kɔkɔ no wɔamfa no serious ɛfisɛ onim sɛ ɛbɛtwam saa nso na yɛn so aberɛ nyinaa no ɛbɛtu Moses aberɛ nyankopɔn ka sɛ twa mmɔfra no twetia no a wotwa baako na ofi so nyame yɛ ne classmate because of na nyame ne kasa ne nti no
so over it no. In fact, in Kanyankupo, agent and confidence, and then fast no yes, I did. There's obedience. A idea here, Yankopon. Not Pharaoh to Musa, they can work Puna Coma. When you're not just over GBB upon all this, no still or resist it. Yet the addition Ebony say, Obi will be a smart bacco, Nafe, young fancy addition. Right, thank you. I'm saying, Yamechi Wadipa, I was on some. Intena Pharaoh o depend na abosom no nyame still a opese o kire se o tumi sin abosom na whilst Israel for no eye okay no nyame ma Pharaoh bra still na all persist in his sinful you know or how an eba so and until obi biara obe hwe obosom na waye or how ne ba so but what can reji on funso e hu say why funso na ba san na yakopɔ pese Pharaoh ye yes but want me anya to be biara obi hu funso na ba wurade nkyɛn no obechewo bede bechewo na wajewo sa me da say minko opening hariso me da say Bismarck me dwen ho additional two parts kakra bi me mention say na elder mention stubbornness no and idol na yehwa memma adia nyamedia unim se so oye anyamedia hwe wakoma mu no emma so den emma unya problems bre ansa no waye yehwa yemre ya sitem sese so a ye ka say idol a yes abusonson ba ye de sese no ye create so many idols ebi TV ebi ye phone ebi ye nyoma bebre ade bia abehye wo ene wo nyame sumu no eye idol nti eso make sure say obetie nyame asem wetimi the idol na to ho na nyame nsura na timi aba ho na wontimi and have your way and have God's way at the same time. That's right. Me that say opening okay this one can am the betcha to and say de bia the nyame eboy ekoko nti ewumu na bibi abetwitwa ya kwam plagues now the ko Pharaoh so no o man yo maybe ba in the form of plagues anka twe ya adwen esi nyankopon so anka ka kire ye se yenda ne yeni yensan branya menche mpempi no badia ende de bia ne isi aso dem de bia ne bompai de bia ne ye fasting etwemu a na ye premier akoma bi na ya san akoto aso yes nyame yeguso ebedu baabi no na nia yempese yensaka no na yensaka nti tire no ka se wote nyame ne a emprimu akoma yes yenti nyame ne na nyame enje yo meda mu nyina ase moya de abusafo mo so ya beda mo ase se de biara ye ne mo ye sa addition ya bre ohun plagues na onyankopon ede abre Israel phone na no na a challenge to omo abosom because omo wo nsu bosom nsu da na blood wantimi ansave omo no baye bosom nwema ntutu mbebese no mai wantimi ansave omo wo awia bosom na so esumba ya awia na ntimi ansave plagues ni nyina a challenge to their gods no nyankopon peke into strategic or peke the almost some no say owo hu to me no the hu plague aba na yenhwe say sa abosom no ebetimia aba be so to problem na but ni nyina but ani je sem no say still Pharaoh what na kuma onyanje mu ye be next week so obeje mu a mfa yeguso a ye hwe so obeje mu because Pharaoh dika kantam say I will never nyankopon say eheja asha eheja mene ni amene ye behwe oni Pharaoh de be kwakosi next week say share wa say ne no yesa addition nyankopon enhira mo say de birada ye no yesa addition katwani na afemi ma dabo ama enhira sokra ye da was nyametumfo wasem abai ho ampa oni tumfo no oni abode nyina ewura enti wonkwara na wase Yesu tie eman na afa yesomo se Yesu tie ma wa ubambo no egu yenso empo wo hawo mu no utwitwaje yen if sa disua mi enu se empo Egyptians a wo tie wasep no a wo yi wo mwa ediko afie mu no
ɔhaw ne plagues no baeɛ no ɔmo deɛ ebi anka wɔn saa so na ebi anka Israelites no tie nim sɛ yɛde yɛn ho too so a ɔhaw mu abɛbrɛsɛ mu osum mu ɔyaw mu papa obeyi yɛ afirim na abɛme yɛ ahoɔden a yɛbɛtumi de agyina ti boaeɛ na adesua a wɔde maa yɛ ɛnɛ da yi no adesua yi ntenetene yɛ anamo nyinara na afei wasɛm yi nyɛ kanea nhyerɛn wɔ yɛ akwan so ɛne atiefoɔ nyinaa ma nhyira a ɛborɔ adeɛ nyinaa so no ɛngu yɛn so yɛsrɛ wei ne adom bebree ɔdɔba Yesu Kristo a ɔbɛwu de ne mogya de hyeɛ no agye yɛn ne din mu nti amen. Amen.